Okay, yɛma obi bia akwaaba ɛnnɛ anɔpa awia anwummerɛ yi so saa na mɛka no because yɛ streami live ɛwɔ Facebook obi bɛhwɛ no anɔpa awia anwummerɛ. Yɛda obi bia ase ɛnnɛ awia yi. Ɛberɛ aso sɛ Tete Mmɔfra Online TV yɛde Ghana nkɔsoɔ dwumadie soronko koraa a yɛdi no da biara no, ɛberɛ aso sɛ mo somfo Hema Young mede brɛ mo ɛnnɛ awia yi. Na me me colleague Me me papa, me biribiara, eno na na Opoku Agyemang ɔnni hɔ kakra na ɛnnɛ no, saa ara sɛdeɛ ɛyɛ no, me ara na me san retena mu san wɔ aha sei. Na ansa na no, yɛbɛhwɛ aboafoɔ a wɔsɔ yɛn asene ma yɛde ɛyɛ Ghana nkɔsoɔ dwumadie no brɛ mo. Yɛnhwɛ, yɛkɔ ɛyɛ Bikakyire Agro Chemical, yeah, Bikakyire Agro Chemicals, wɔn na asɔ yɛn asene a ɛnnɛ yɛde ɛyɛ Ghana nkɔsoɔ dwumadie soronko wei sei de rebrɛ mo. Na yɛnkɔ Bikakyire Agro Chemical asoɛeɛ a Bi ka akyire akɔ amanɔne akɔ akɔfa akuayɛ ho nneɛma de aba. Ghanafoɔ yɛate dɛndɛ, akuafoɔ ɛnnɛ moate dɛndɛ. Bi ka akyire ama ɛyɛ kuayɔ no ayɛ simple de ama akuayɔfoɔ no ahaa. Ɛnti bi ka akyire akɔfa product bi te sɛ ɛyɛ dependable, dependable, yeah, dependable bɔ adwuma yie papapapapa. Sɛ wadua wo kookoo no, wadua kookoo no, wode dependable yi gu so a, ɛno deɛ mefrɛ no mogyaduro Pɛpɛɛpɛ, mogyaduro pɛpɛpɛpɛpɛ. Ɛbɛma kookoo no aso frɔmfrɔm, anyini, anya ahoɔden atumi abɔ afa ma bebree ama wo kuani no nso wo ho atɔ wo ama woanya sika de agu wo bɔtɔ mu. Na ɔwɔ baako wɔ hɔ a yɛfrɛ no hyeakate, yeah, bi ka akyire wɔ baako a yɛfrɛ no hyeakate, sɛ woadua wo kookoo no, mmoa a wɔwewe kookoo sɛ kookoo ma kookoo nyini kamakama no, wakɔfa hyeakate de aba a, eh, wode gu ɛyɛ wo kookoo no so a, ɛbɛhye mmoa no nyinaa ma kookoo no anya ahoɔden de anyini kamakamakama. Bi ka akyire saa de product bi aba a yɛfrɛ no Strike Super. Strike super akuafoɔ afe wei deɛ mo moate dɛndɛn mo da a mo nna bi ka akyire ama kuayɛ no ayɛ simple de ama mo sɛ wadua ntos mako nyaadoa atosodeɛ biara a yɛdua deɛ eh wonya strike super yi bi a ɛbɛyɛ adwuma no de ama wo kamakama ama watosodeɛ no anyini fɛfɛɛfɛ aba frɔmfrɔmfrɔm ama wate bi adi anya bi so atɔn de ama Ghana mma. Nti yɛbɛda BK akyire ase yie papaapa. Na mekae wo sɛ yɛ streami live wɔ Facebook. Wobɛtumi a follow yɛ social media handles no nyinaa so. Wo like, wo follow na wo share na wode ama yɛ kama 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 kama. Wo like na wa share na wa comment de ama yɛ. Wobɛtumi de comment no nso afa hɔ ama yɛ na yɛakenkan de ama wo kama kama. Na yɛ WhatsApp line no nie, wopɛ sɛ eh, wo so no wokasa anaasɛ Wo type biribi de fa abɛɛfo ntentan no mu a, yɛn WhatsApp line no nso so nie, wobɛtumi de wo comment no afa hɔ na yɛakenkan de ama wo kamakama. Ɛyɛ 0207 170130, 0207 170130. Wobɛtumi de wo comment no afa yɛn WhatsApp line no nso na yɛakenkan de ama wo kamakama. Na ansa na yɛbɛtoa so no, yɛtwa yɛn ho agye abrafoɔ nkratoɔ, yɛba a yɛbɛpa dwumadie no ho ntoma de akyerɛ wo. Adi kan ka kyerɛ wo sɛ, sɛ woyɛ kuani na wo nnɔbaeɛ bɛso na ayɛ fɛfɛɛfɛ a, ɛyɛ nnuro bi na ɛbɛtumi ama no ayɛ yie. Wei, yɛfrɛ no sɛ Savia. Savia yɛ aduro a yɛde gu nnɔbaeɛ so. Ɛnyɛ Savia nko. Wohwɛ wei a, yɛato ne din sɛ strike. Strike yɛ aduru a ɛno nso so yɛde gu mɛka no sɛ atosodeɛ. Ɛma aboa bie ntumi mfa n'ano nyɛ dɛn ɛnka. Ɛnyɛ no nko. Wei, me deɛ mato ne din sɛ slim macho. Ne din ankasa yɛ imbak. Imbak nso so yɛ aduru a n'ani yɛ den paa. Ɛno nso wode gu nnɔbaeɛ so a, na kyerɛ sɛ aboa bi a ɔwɔ so biara no, wɔbɛkɔ. Hwɛ, wohwɛ m'akyi ha, ɛnyɛ wura na egu ha. Wei yɛ ayoyo. Deɛ ehuo no si trɔk so a wɔresa mesop no, woamfa wei anka ho a, ɛnyɛ deɛ ehuo. Wuzal nso so na ɛbɛma nnɔbaeɛ no anyini prɔmprɔmprɔmprɔmprɔm. Sɛ woyɛ kuani na woba bɛto sɛ wo ntoosi, w'atosodeɛ anyini kamakama a, na w'akoma ayɛ dɛn? Atɔ wo yam. Enti wopɛ bi atɔ a, fa w'ani kyerɛ Kumase Mmurom kɔ Bii Kaakyire Agrochemical Shop, hɔ na wɔtɔn nnɔbaeɛ yi ho nnuro nyinaa. Maka sɛ afe yi mɛma kuayɛ ayɛ dɛ. Adeɛ gyara gye wo tuu. Akwaaba ebiem de ba Tete Mmɔfra Online TV so. Sɛdeɛ medii kan kaeɛ no, Ghana nkɔsoɔ dwumadie na aduru so a yɛde rebrɛ mo. Na ɛnnɛ yɛnhwɛ, yɛbɛdi nkɔmmɔ, yɛ man Ghana, Awurade mmoa yɛn na ɔnhu yɛn mmɔbɔ na ɔmma yɛn mpanyimfoɔ no knowledge, nyansa paa sɛ nyansa a yɛde bu man no, ɔmfa bi ndom wɔn mfa mma yɛ because ama, amammuo no yɛhu no saa no, ɛnyɛ easy but ɛyɛ easy. Yɛka ne aka. Ɛnyɛ easy but ɛyɛ easy. Yɛbɛsrɛ sɛ Awurade mmoa yɛn nyinaa. Ka bi ma menka bi amammuo no a yɛrebu ɔman Ghana ha no, Awurade mmoa yɛn nyinaa na deɛ yɛn mpanyinfoɔ no yɛ no ntumi nkɔ yie mfa mma yɛ. Na yɛbɛhwɛ, government releases ɛyɛ first quarter of ɛyɛ District Assembly Common Fund ne nyinaa sɛ NACF yɛtwa no tɛw a, ɛno no ne ne deɛ he? Ɛyɛ MP eh, yɛfrɛ no sɛ eh, fund yi a yɛde yɛ release de ma ɛyɛ assembly, district assembly mu a wɔde yɛ nnwuma wɔ mpɔtamu ne adeɛ no, ɛyɛ yɛ wura Ato Forson release de ama ɛyɛ eh, eh, yɛfrɛ no sɛ assembly members no nyinaa sɛ mongyeɛ na momfa nkɔbɔ ɛyɛ mo assembly hɔnom no bra. Na ɛrekame akɔyɛ sɛ aban biara baa ne first year ne deɛ, oh, first 3 months no na watwia sika no na ɔde ama wɔn kama kama kama. Ɛfiri hɔ kɔ no, yie a na ɛdi anim no nyinaa no, sika no bi biom nkɔ assembly members ne hɔnom biom, wɔn mfa nyɛ adwuma mma ɛyɛ mpɔtam hɔnom no. Nti yɛ yɛbusa yɛ wura Ato Forson sɛ yɛbɛda no ase yie, ɛyɛ ade pa sɛ wɔtumi arelease ɛyɛ saa sika wei de ama assembly members ne sɛ wɔn mfa nyɛ adwuma no. Oh, ɛyɛ credit de ma no, na mmom no ɔmo bɛkɔ so ara de aba anaasɛ ɛkame akɔyɛ sɛ ɔmo aba yi no, because yɛhu bi da biara, aban biara ba ne first 3 months, 4 months ne deɛ ne wɔ release sika ne de kɔ saa fund ne deɛ hɛ ne yɛ release ne kama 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 de kɔ. Ebɛfiri hɔnom ne following year ɛnkɔ district assembly hɔ deɛ ɛtɔ so ɛnkɔ saa kɔsi sɛ ɛbrɛ bɛso sɛ yɛbɛsa ato aba. Nti yɛbusa yɛwura Ato Forson sɛ saa sika wei no a wɔde ama assembly members no, wayɛ adeɛ, na assembly members, yɛbɛsrɛ mo sɛ saa sika wei no deɛ, momfa nyɛ adwuma ɛwɔ mpɔtamu hɔnom na mo ara mo anim nte. Ɛsei sɛ dede bia mebɛtena ha a meka no, Ghanafoɔ deɛ, yɛhu abatoɔ paa, nti momfa nyɛ adwuma no ɛma mo ara mo anim nte. Yɛwura Ato Forson, saa sika wei a wɔ release yi, yɛsrɛ sɛ ɛyɛ saa next year mobɛsa release de ama wɔ mo ne following year kɔsi sɛ mo fourth year no ɛbɛso anaa. Ɛna ɛkame akɔyɛ sɛ korɔkɔ da dwɔn mo baa yaa naa no, because yɛnim mo amanyɔfoɔ yi, yɛnim kwan a mode Ghana ɛrefa so, yɛnim berɛ a mode Ghana no ɛrebɔ. Yɛbɛsrɛ sɛ saa sika wei a wɔ release yi deɛ, montoa so sɛ mobɛ release ma mo mma ɛnyɛ sɛ moyɛɛ yɛ a mo release baako ɛno ano no na deɛ aka no deɛ sɛ ɛfa baabi o, ɛno deɛ ɛto gye mo a. Na yɛne wei ne ne nsɛm a ɛka ho bebree na ɛnɛ no yɛba aba abɛdi ho nkɔmmɔ. Mewɔ me guest sononko koraa ɛwɔ ha. Ah, mewɔ me guest sononko koraa ɛwɔ ha. Ɛyɛ Mr Evans Boateng, ɔyɛ NDC communication member team no ɛwɔ Ashanti Region. Ɔka ho bi. Ɛnɛ ɔno na manya no fie ha a yɛne no ɛreba abɛtwetwe nkɔmmɔ. Nti yɛnkɔ no so na yɛne ne ni nsɛm baako ano. Ee, yɛma wɔ ha biem. Ee, na mo aban ba yi nam sɛ wayɛ kɛse saa na na sɛ asɛ wo ho ayɛ fɛ paa o. Ee. Ei. Adɛn na madidi w'atɛm? Daabi, wo ho ayɛ fɛ paa aboro so. Wo ho fɛ, but aboro so. I think sɛ yɛda ne yɛsɔre bi a, yɛwɔ akwanya sɛ yɛbɛsesa biribi wɔ yɛ abrabɔ. Nokorɛ, nokorɛ. Ɛnyɛ nyɛ aban biara, aban biara ntumi sesa w'abrabɔ sɛ wankasa woantry sɛ ɔbɛbɔ wo ho so kakra. But me deɛ, kɛseɛ deɛ ɔyɛ maame, yɛ ɔsono ba, me papa ne maame nyina obiara so. Nti kɛseɛ deɛ, mehwɛ me ho yie koraa na menyini kyɛ a, menim sɛ amanfoɔ kɛseɛ no deɛ, mɛyɛ dɛn? Wobɛyɛ aboro so. Nti wobusaa yɛ asa ne ɛte sɛ wo nso ho yɛ. Nyankopɔn adom paa. Nso deɛ, wo ho gu so a na ɛyɛ fɛ sɛdeɛ Oh, menim me so wo meda tete ase. no. But maame mmɔ legend aba so sɛ ɛnɛ ne da edi kan a adwuma wei yɛkɔ baabi bebree, but mewura ha no, I'm really impressed about how a ɛyɛ simple and ɛyɛ beautiful. I think sɛ maame mmɔ n'aba so, wasom Ghana ɛwɔ diverse way, kwan bebree so. Ɛnɛ ɔsan so bi de biribi foforɔ aba a ɔde amanyɔsɛm awura mu a, because amanyɔsɛm no deɛ a na da biara meka sɛ ɛyɛ contest of idea. Nti ada a yɛn nyinaa bɛkɔ baabi faako no, yɛbɛgya amanyɔsɛm yɛ. Na mmom ɛnam sɛ ɛsono obiara ne n'adwene nti, me deɛ a na mehu obi sɛ ɔyɛ NPP ne ɔne no wɔ problem, meyɛ NDC, me ne obiara ne problem. I think sɛ ɔyɛ legend baako pa a yɛfollow no yɛn nkɔla abere, yɛahwɛ naa mɛ nnɛ yɛnyini ma yɛnya akonya yɛne no nso adi nkɔmmɔ a, meyɛ sure sɛ mɛbɔ n'aba so sɛ deɛ ɔyɛ no, ɔnkɔ so anyɛ na Nyame a obɛhyira no onyam bae. Ɛda ase paa. Na yɛnhwɛ o, Mr Evans, waa yɛ yɛnim sɛ ɛyɛ yɛ wura Ato Forson, which is Finance Minister, watumi arelease Assembly Common Fund yi. Warelease sika no de akɔ assembly members no nyinaa ma ɔmo sɛ ɔmo mfa nhwɛ. Yɛkɔ MCEs, yes, assembly yɛ MCEs hɔ no sɛ ɔmo mfa nhwɛ, mfa mbɔ ɔman no ho ɛbra. Na maame musa wo, yɛbɛtoa so ahu saa deɛ yi afe biara ɛkame akɔyɛ sɛ amanyɔfoɔ no ba a, ɔmo first 3 months no deɛ, ɔmo release sika no a, yɛnte ho asɛm biom, ɔmo mfa biom nkɔ, na assembly members no ɔmo a complain sɛ sika no nyɛ dɛn ɛmma ma ɔmo mfa mbɔ bra. Yɛbusa sɛ sika yɛ wɔ release, yɛbɛtoa so a? Okay, meda ase, ɔhema. Ma menkyia ahwɛfoɔ a ɔmo hwɛ na menna wase. I think sɛ mekyia wawo adamfo MC Honorable Eric Esibe, MC chief for Kwadaso, ɛna afei NDC executive Ashanti Region ne Kwadaso, especially Honorable Isamoro ne ne other executive ɔmo bɔ adwuma. Sɛ since the inception of this particular District Assembly Common Fund no, ɛsɛ start wɔ Rawlings time tama 92 yɛyɛ constitution yi wie ya na Rawlings sɛ yɛntete district assemblies no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi yɛ n sɛ Ghana no yɛrun executive presidency. Obi hyɛ ohwim ase na biribi si a, ɔbɛbɔ president so bɔ. Obi hwɛ twɛdeɛ na biribi si a, ɔbɛbɔ ɔbɛbɔ president president so so bɔ. bɔ. Nti Rawlings de biribi baa sɛ ɛnam sɛ nipa baako nsa nso Nyame ani kata, nti yɛnkyekyɛ Ghana akwanhoma sika no, yɛn budget no, yɛnkyekyɛ nneɛmfa bi nkɔ assembly no nyinaa, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ meyɛ ɔmampanin koraa na mewɔ Nkran na meyɛ m'adeɛ wɔ Nkran hɔ a, yɛwɔ bi a ɔno nso serve as president a yɛfrɛ no MC, ɔwɔ Kwada so anaasɛ ɔwɔ everywhere a wɔhɔɛ no, ɔno nso bɛtumi supervise anaasɛ ɔbɛgyina mu ɛde ama president no na how a ɛwɔ ha no, because ɛbɛyɛ difficult sɛ ɔmampanin Mahama bɛhu how a ɛwɔ Kwada so adan yɛne a yɛte Kwada so a. Ebi a onim sɛ obesi school koraa wɔ ha ma yɛ a na ɛbɛboa yɛ, but ebi a na yɛyɛ na yɛte constituency no mu anaasɛ municipal, yɛhu ne sɛ, oh, ebi a nkɔbɛyɛ market koraa ne man a Ka yɛ ɛne pɛ. nkɛbɛboa yɛ. Wade asɛ that was the main reason why a yɛde saa district common assembly Assembly common common fund fund no. ɛbae sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛankasa locally no yɛbɛtumi ahu nneɛma a yɛhia ne yɛde nso de ayɛ de yɛde ayɛ. So I think sɛ ɛyɛ very good sɛdeɛ wokan na amanyɔsɛm deɛ, if you are being honest, you are being honest. Tɔda bi a adeɛ no ɛtumi ba ntɛm, tɔda bi nso a na ayɛ den, ɛdelay. But adeɛ baako nso a yɛ assemblies no ɛyɛ sɛ ɔmo hu ne sɛ wohu sɛ assemblies no bebree generate revenue internally. Ɔmo yɛwɔ revenue, Ghana Revenue Authorities, ɔmo wɔ offices bebree wɔ yɛn municipal assemblies na lorry stations ahodoɔ, ɔmo a yɛte ticket mu, ɔmo a ɔmo tɔn adeɛ, ɔmo a ɔmo ayɛ yɛ stores baabi mu koraa gye ntokua toɔ. So I think sɛ ɛyɛ adeɛ a sɛ assemblies na ankasa mpo ni ani bere ɔmo ho sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo develop ɔmo municipal no na ɔmo se locally ɔmo betumi agyina ɔmo manfoɔ so na ɔmo atumi ɛ ɛ ɛ raise revenue ɛde abɔ constituency na anaasɛ municipal ɛho no bra. Bra ankosi sɛ sika nkora bi bɛfiri soro ayɛ den aba. Ɔno Asibe ba a yɛtumi ne no adi nkɔmmɔ, ɛnɛ nyɛ ɔno nko a wobusa Kuma sɛ ɔma ɔma ba a yɛaconfirm ɔmu nyinaa, obiara purpose anaasɛ ne botae ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔgenerate revenue internally. Sɛdeɛ woka no, ɛbɛtumi aba sɛ na Ato Forson de aba, the next moment ɛbɛtumi ayɛ dɛ ɛbɛtumi adelay. Mepatɛ wate asɛ, because government de process, ɛnyɛ sɛ ofiti a na ɔyɛ Ato Forson sɛ watam sika sɛ Kwada so mongye, Ɛdwo so mongye, KMA mongye. It have to pass through some process, ɛnya financial clearance, biribiara bɛkɔ so ansa na sika no ayɛ dɛn aba. So Aba. definitely ɛnɛ ɛkɔ wobɛtumi Ah, abusa. Mentwawa no wo sɛ yɛbɛfa process mu bebree ansa na sika no atumi aba, which is every year biara no yɛ release saa common fund no. But ɛkame akɔyɛ sɛ sɛ aban no ba ɛbɛtena ɔbɛgye akonnwa no a, ne first 3 months, first 4 months no deɛ, ɔrelease sika no kɔ, but after that ne yɛn nyinaa wɔ Ghana ha, ebi nkɔ biom na assemblies no ɛɛ complain. Ɛkɔ sɛ woka sɛ nkɔ deɛ a, I will not agree with you. Ɛkɔ, but sɛdeɛ meka no, I will agree with you on the call sɛ on the point sɛ ɛkyɛ, ɛdelay sɛdeɛ nka, because sɛ Nana Addo, I will not be fair, nyɛ sɛ meyɛ NDC, mɛka sɛ Nana Addo baa ne first 3 months na O release otua yɛ no. Ka ne sɛn district common fund Fund. wantua biom. That would be ignorance. Wate ase, obetua, but ebia time na ɛwɔ sɛ ɛkɔ no, wate ase, ebia ɛwɔ sɛ Period no mu twe, nti woyɛ sure sɛ yɛ ana ɛkɔ deɛ? Oh, ɛkɔ sɛ I'm with assembly. Yɛ yɛ politics, yɛ yɛ amanyɔsɛm nti, and there's no way a assembly ni betumi ara ne sɛ wɔ abira ɛ ɛ District Common Fund no nyɛ dɛn ɛmba, ɛbɛba. Okay. Ɛna But time no, time no na ɛdile. Ma ɛyɛ memu sɛ issue saa kakra. District Common Fund no yɛ release de ma assembly no a, nneɛma bɛn ne nneɛma bɛn saa na assembly no de saa sika no ɛyɛ de boa assembly no? Wɔ ɛno na na mekyerɛ wo sɛ, wohu sɛ locally yɛn nso yɛwɔ a problem. Sɛdeɛ ɔman no mampanin Mahama hu sɛ o Kumasefo yɛdi dwa nti yɛmɛyɛ Kejetia no. But woba locally nso a, yɛn nso yɛwɔ a problem. Sɛ Ohwimase mebɛ, yɛwɔ mmeammea bebree a asɛe a in terms of road ne infrastructure. Metia yi na sɛ bi a nsuo bi atɔ ma Ohwimase ɛmmi ɔmo dan so apa, yɛntumi nka sɛ yɛtwɛn mpakyɛ wotie mi, yɛntumi Metie nka wo sɛ paa. yɛtwɛn ma president ɛde nkyɛnsee afiri Nkran aba ansa. Yɛntumi nka sɛ yɛtwɛn ma NADMOfoɔ atumi ayɛ biribi ansa na ɔmo abɛboa yɛ. Ɛwɔ sɛ assembly no react. Wade ase, ɛtɔ da bi a yɛbɛtumi afrɛ biribi pre-finance. Assembly no bɛtumi apɛ sika na ɔno de akɔyɛ project na ɔpɛ sɛ ɔyɛ no na ate aban no sɛ sika no ba, Assembly Common Fund no bi ba ne ate ayɛ dɛn ɛde akɔ akɔtua. Nti project deɛ, I cannot number them, mentumi number, ɛdɔɔso. Market ɛwɔ hɔ, even human institution, human institutions koraa, obi wɔ ha a wotumi sɛ Ne fie ahye. Efi ahye, ebi mu adi dɛm, onua nkwara a wɔpɛ sɛ wɔn sua adwuma, assembly ni ne nyinaa, assembly ni yɛ de Ɛyɛ boa. Okay. Ɛde boa, nti edepend the priorities of assembly no. Ebi a kwada so yɛhia nsuo, but okɔ adwo so a, ebi omu hia nsuo, nti obiara ne deɛ ohia. Ɛno na ayɛ ana yɛde saa adwuma no yɛahyɛ MCE ne nsa sɛ ɔnhwɛ, Na ɔmbusa yɛn haw na ɔnhwɛ na ɔmmiti yɛn haw ne nyinaa ma yɛ. Okay, ma me nsa mmra wo so. Nti wei no, is it a sign of a good governance? Ɛyɛ sign a ɛkyerɛ sɛ aban no ɛrebɔ ne ho mmɔden anaa? Wɔ ɔhema, mɛka sɛ NDC ba a, for the last bɛyɛ 6 months ni, ɛnyɛ me na mɛka, nneɛma bebree ayɛ dɛn egu so ayɛ sesa, though obi bɛtumi aka sɛ o ɛyɛ early days yet deɛ, but yɛsɛ agorɔ nso bɛsɔ a ɛyɛ ana ɛyɛ anɔpa. Wade aseɛ sɛ wokɔ wakekeeping na wobɛkɔ wakekeeping na sɛ wakekeeping na ɛbɛba a, efiara nkɔmmɔ no a yɛbɛdidi no sɛ wowusua no, ebia wankɔ wakekeeping da mo deɛ sɛ mo moyɛ dada biifoɔ nti ebia ma, but yɛn a ɛfiri nkoraa no, yɛ efiada no, hwɛ the way a wakekeeping no ɛho cars yɛ ba kurom wɔ na girls girls yi ba no na kyerɛ sɛ Nyame adom a, wakekeeping anwummere ne memenda ne kwasi ada ne ɛbɛyɛ den, ɛbɛyɛ kamakama paa. I think sɛ ɛnyɛ Common Fund nkwa ne bɛtumi de agyegye aban wei. Ɔbaa efuo no ɛlita no aba fam kakra de ama yɛn dollar no a yɛdidi dwa no aba fam kakra. Deɛ nti a dollar no aba bɛyɛ topic of the day ne yɛ sɛ n sɛ yɛwura June, July, August, September ne mu ɔkɔ December ne mu nyinaa, yɛnya export paa anaasɛ yɛnya import, yɛnya Ghanafoɔ a wɔde dollar no firi Ghana ha kɔkɔtɔ nneɛma wɔ aburokyerɛ den ɛde ba, because Christmas no ɛyɛ ana nkurɔfoɔ yɛ de ehia nneɛma bebree. Nti wodu saa time no na sɛ wotumi ma dollar ne ba fam a, one car owners ɛho bɛtɔn because spare parts yɛ den yɛbɛba fam kakra. ɛ ɛ ɛ how do we call it, real estate, ɔmo a ɔmo sisi dan so, ɔmo bɛ make sure sɛ, because yɛn nneɛma bebree a ɛkɔ kra bi sa, iron rods ne ade ne nyinaa de dollar na ɛyɛ den ɛkɔ ɛkɔfa kra. Ba nti sɛ dollar no ahoɔden ne tumi ba fam a, ɛkyerɛ sɛ nneɛma yɛ den ɛrekɔ so kamakama. Ɛnɛ state of security anaasɛ ɔman no mu bammɔ koraa no, dabi ɛkɔ yie. Dabi a wosɔ social media a wote na police fo a ɛnɛ yɛ ɛkɔkye China fo a ɔmo yɛ galamsey. Ɛkwan a aban wei nso afa so ɛkɔ galamsey ne deɛ, I think sɛ all put together no, meyɛ NDC ne deɛ, but mɛka no sɛ mɛma no bi a bɛyɛ 8% on a scale of 10 sɛ wayere ne ho ayɛ adwuma paa no. Yɛhwɛ sɛ obetumi nso akɔ so ayɛ ne saa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Ghanafoɔ deɛ nti a nipa over 6 million plus ɛnante ɛkɔtwɛn to abade ma deɛ NDC no, Ghana yɛ yi a, amegye de sɛ yɛ nyinaa yɛbɛsɛ bia no. Okay, Ghana yɛ yi a yɛ nyinaa. Okay, na maame nsa mmra wo so. Yɛwura Ato Forson, time a na ɔmo wɔ position no, yɛwura Ato Forson bɛma statement bi sɛ "I will boost ɛyɛ revenue without introducing new taxes." Obe boost revenue without sɛ yɛde yɛfɛn sɛ toɔ bɛtoto Ghanafoɔ so mɔ. Na ɛnɛ yi no, yɛnhwɛ wɔnyɛ opportunity na aba ama yɛabɛma no finance minister by still naa no, ɛtoɔ no a ɔno no kaa sɛ ɔmo ntumi nyɛ ma yɛmfa toɔ bebree nto Ghanafoɔ so no, ɛnɛ yi ara no ɔno abaayɛ no, wɔn asa de toɔ sɛ ɛbɛgu Ghanafoɔ so sɛ wɔato Amerika nso so. Wonim bi ho asɛm, ɛtoɔ bi te sɛ ɛyɛ yɛfɛn sɛ fuel ɛyɛ 1 cedi yi a yɛsa de ɛbɛka ho, ɛno no ayɛ bubu gya Ghanafoɔ so. Daabi, wei deɛ dabi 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 dabi. Na maame musa wo sɛ ɛno no yɛ one question na NPP wɔ hɔ no, ɔmo de E-Levy wa, wonim levy ho nsɛnsɛm a ɔmo de baayɛ na yɛ papa John Dramani Mahama baayɛ, obetwa ne nyinaa gu yɛ na wotwa gu yɛ na yɛ expect Ghana na Ghana ni bia expect sɛ ɔmo saa de toɔ foforɔ yɛ dɛ ɛɛba sɛ yɛde bɛboa, yɛbɛnya sika de aboa Ghana, abɔ Ghana ho bra. Adɛn nti na ɛneɛ wama saa ɛtoɔ baako no, levy mu deɛ no nyinaa wɔ hɔ na ɔmo anyi so ɛno a na ɔmo twa ɛno mu na ɔmo saa bɛ implement foforɔ? Ɛyɛ sɛ anyɛ daadaa na ɔmo daadaa Ghanafoɔ? Okay, me da ase paa. And ɛyɛ adeɛ a it's opportunity for us to educate everybody. A ɔhwɛ yɛn page ne ɛnɛ awie. I think sɛ ɔkasa no, you use Twi kasa bi sɛ ɔnfa toɔ dodoɔ nyɛ den emegu Ghanafoɔ so. I want us to stretch the word "dodoɔ". Nipa kyɛ wate aseɛ. Pɛ sɛ yɛdi the word "dodoɔ" no ho nkɔmɔ. Yɛn tax system, yɛfrɛ biribi nuisance tax. Ɛsɛ tax ɛho hia. Nipa kyɛ wate ase. Aha. Ɛno ho nkɔmɔ na yɛpɛ sɛ yɛdi. Ɔnsa wɔka no, wɔka E-Levy ho asɛm. Yɛyi E-Levy firi hɔ basically sɛ, anaasɛ E-Levy no, NPP aban no de bae sɛ yɛde ba bɛ create nnwuma 1 million ɛyɛ de ɛde ama ekuro ɛyɛka ne sɛn Ghanafoɔ mo anya bi ayɛ. If sɛ saa na nankɛte a, nanka yɛ den obiara bɛka sɛ yɛ, because E-Levy, kwan a NPP aban fa so struggle, mekae one particular MP a na ɔwɔ Ahanta West na ɔyare da ambulance mu na yɛde ne bae ɛma wɔn bɛ pass E-Levy. But ɔhema mi ne mmienu nyinaa yɛ adanse fɔ kyerɛ bi a wompɛ sɛ ɔbɛka no korɛ sɛ E-Levy no ntumi a meet ne purpose deɛ. E-Levy no, sɛdeɛ nti a ɔmo de baeɛ sɛ ɔmo de bɛboa ama akwan, yɛ ɔmo de bɛtwa contractors foɔ ka. He was specific sɛ ɔmo de ba bɛ create adwuma de na ama yɛde bi mɛbo. Atua contractors Deɛ metee ɛne na akwan. mɛka. Yo. Oh, you can also make your point. Deɛ me metee ne sɛ ɔse yɛde E-Levy ne ba bɛ create, let's even say sɛ ɔmo de ba bɛ create akwan ne ade, and ɛnɛ ɛho nsɛm ne yɛ den ɛte sɛ edu baabi ɔmo ma yɛte aseɛ sɛ E-Levy ne ba a, we no go to IMF. Mebatɔ sɛ wokae so that IMF na ɛkɔɔ no nkwa mpo defeat the purpose of the tax E-Levy. Menim sɛ wo ne me yɛ adwene a sɛ wo sɛ yɛde tax bi ba na woyɛ momo transaction from bank to your wallet, from your wallet to bank, everything woyɛ a, yɛbɛto 1%. Na sɛ yɛto 1% na ɛno bɛboa ma Ghana yɛn ho nkyerɛ, yɛnkɔ IMF. Yɛda sɔre a ne yɛde yɛakɔ IMF, so how are you going to justify na, that? Na sɛ saa time no a na ɔmo pɛ sɛ ɔmo pass saa yi no, minority, which is the NDC, sɔre gyina yɛ sɛ da wɔn mpene ba yɛ ne no, ɔmo baayɛ no so no, ɔmo nso so de bi abɛtoa so abɛtwa wei. I'm building a point. Menim sɛ wo follow me a. Me follow paa. Yes, wobɛte deɛ meka. Deɛ mempɛ sɛ mekyerɛw ne sɛ E-Levy ne baeɛ no, sɛ wo sɛ waka nsɛm bebree, wo sɛ question na wobisae no, wobusaa no bebree. Mepɛ sɛ meto me bo ase ne stretch no sɛdeɛ bɛyɛ obi a ɔtie biara bɛyɛ dɛ bɛte ɛbɛte aseɛ. Aseɛ, woka sɛ tax dodoɔ yɛ NPP aban baeɛ no, ɔmo de emission levy baeɛ. ESLA yi koraa a yɛde baa sɛ yɛde bɛbɔ yɛ energy sector yi ho no, aban a John Dramani Mahama ɔde ne ESLA baa sɛ yɛntumi ngye toɔ yi mfa ntoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye bi sɛ yɛ energy sector no sɛ ka bi ba hɔ na ɛmene yɛ, ɛbɛtumi a threaten yɛn power supply, ɛbɛtumi ayɛ no, aban no de akɔgye mortgage. Meba, I will come to that. Me, I will explain further to you. Nti yɛde NPP de taxes bebree baeɛ a even ɔmo ampo gye to mu sɛ ɛyɛ sɛ ɔmo yi firi hɔ. Wade asɛ Bawumia kan sɛ ɔba ɔbɛyiyi levy afiri hɔ. Nipa sɛ wante sɛ Bawumia kan tax ɔmo a ɔmo aban de baeɛ no, ɔsɛ ɔba ɔbɛyi afiri hɔ, emission tax nya nana bi a ɔka no UTV ne Peace FM sɛ ɛho nhia, ɔmo nyɛ dɛ ɔmo yi mfiri hɔ. So there is a difference between a nuisance tax and a tax. Ɔhema, I will be a hypocrite sɛ megyina bɛka sɛ aban biara no ɔbɛba ɔde tax bɛba. Wade asɛ Nana Addo de taxes bi baeɛ a obiara nka ho asɛm. It was needed na ɛho hia. Wade asɛ don't forget sɛ ɔmo san so koraa yi road toll firi hɔ just because they wanted to what, get that E-Levy. Later ɔmo kɔ ɛnde ɛwɔ IMF. Wade asɛ no NDC baa no ne yɛsɛ though ɔkan, I think it's the 13th January ɛwɔ ne vetting no, he was one of the few ministers a yɛ appoint ɔmo ntɛntɛn pa. That's Ato Forson. Ɔbɛka sɛ ɛho bɛhia sɛ yɛbɛtumi a widen yɛ scope no sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛnya more people to pay tax, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn revenue a ɛbɛboa ma yɛ GDP ne bɛkɔ soro no, ɛno bɛyɛ de ɛbɛkɔ soro. Deɛ nti ɛnɛ ho abɛhia sɛ yɛde saa levy no, how do we call it, energy sector levy ne bɛba, that's the 1 cedi 1 cedi na awoka no ɛbɛba ne sɛ NDC efiri aban so 2015, ɔde tax bi ba yɛn ne friend ESLA. ESLA no yɛyɛ no specifically to protect our energy sector. Ebeduru baabi, because 2017, 2016, 2015 no, na yɛn power supply no, na it was even excess. Na power ne dɔɔso koraa ɛde ma ɔman no. So na ɛɛbɔ ɔman ne ka. Ebeduru baabi, ehu sɛ deɛ nti a yɛn power, electricity na bɛnya problems ne bebree no, ɛyɛ financial. Sika nyɛ den ɛnni hɔ. Yɛde PPEs ne ka, ɔmo a ɔmo supply, that is the Greek, yɛ ɔmo dɔɔso. Yɛde deɛ di ɔmo nyinaa ka, ɔmo nyinaa ɛɛthreaten yɛ sɛ yɛntua sika no a, ɔmo bɛyɛ de ɔmo bɛtwam. So we have to choose between sɛ yɛreboa yɛn ho as ɔman anaasɛ yɛbɛda dum so mu. Mepaakyɛ, ɔbate ase? And ɛnyɛ problem a ɛba ɛnora. It has been a problem a ɛne yɛatena from 2000 2020 a aba abɛsi 2024. Nti aban ne baeɛ no, wa making sure sɛ wayi E-levy afiri hɔ de ama wo, wayi emission tax de afiri, wayi about four taxes, ɛna ɔde one aba abɛhyɛ mu. So you cannot, ntumi mbɔ atofoɔ sintiri so sɛ ɔkaa sɛ ɔmfa tax bi ama wa. Oyi four ne deɛ, obiara complain o, but ɔwɔ replacing with one no deɛ, I think sɛ, to me, if you ask me, I think sɛ ɛyɛ a step in the right direction. Obiara ntumi quantify sɛ 1% ɛnyɛ the same as 1 cedi. Minim sɛ wote deɛ meka no ase a, yɛbaa fuel no na yɛ 15. Nti so obi tɔ 5 gallons a, obetua sɛyi almost bɛ 40 cedis plus. Ɛna mekyerɛ wo sɛ for one we are day. We sɛ woka sɛ woyɛ no 5 gallons a, you be making a subjective analysis. Yɛse wotɔ 1 litre, ɛyɛ 1 cedi. Don't forget sɛ sɛ obiara nso ntumi ntɔ 1 litre nfa ngu ne kaa mu saa. Tama yɛ sɛ tie sɛ litres ni, petrol yɛ bu ne litres. Mepatɔ, wate ase? Yɛbu ne litres. Ɛna mekyerɛ wo sɛ NDC ne John Dramani Mahama baa no, fuel na Ghanaians were buying at 15, ne yɛtɔ ne 15 cedis Tio per litre. Mame nyɛ time a NDC yɛ campaign, ɛba wei mu de taxes abɛgu yɛ so ne adeade no a, mo nso mo baayɛ a, mo abɛ introduce bi a mo si mo atwa wei mu ama wei na wɔ hɔ. Ɛkame akɔyɛ sɛ Ghanafoɔ sɛ ɛyɛ scam, aban ɔbɛdaadaa yɛ. In what sense? Wo baayɛ no, wo ncreate adwuma biara ma ɛni Ghanaian, yɛn create adwuma bi ama Ghana ni ba biara, but yasa bɛ implement tax on the citizen. Ɛna tax wei a yɛayɛ no, consumers no mom yɛ, we the citizens no, yɛn yɛ ba bɛbɛ, because deɛ ɔno no etwi ne car no, ɛyɛ dɛ a ɔbɛfa car. Nti wofa car, ɔno nso bɛka sɛ da mato me me yɛ efɛn sɛ lorry fare mu anaasɛ wei me ba yɛ wei yɛ sɛ yatum. Nti no lorry fare no, me soso no mɛsa abɛto ba, because yɛnya ne nteɛ sɛ ɔmo sɛ bɛto fuel anim biem because of saa ɛɛ ɛɛ yi wei a yɛ release saa de aba yi. Ti wotie a, nkɔfoɔ bu afu yie paa. Wo na obi abu nfu yi. Oh, nkɔfoɔ bu afu paa. Mefa kaa kɔba. Nkɔfoɔ bu afu paa. Wo na wɔka. Because mefa kaa firi akɔ dɛnkyɛnboɔ so, ɔka mate ni ka kyerɛ me sɛ ɔmo deɛ nya deɛ sɛ ɔmo bɛyi 1 cedi kura firi fɛ no so. Nti wopɛ aforo pɛ gyae, because ɛnyɛ ne kwan so no. Ɛɛ me me baabi a mekɔɔyɛ no deɛ, ɛboɔ naa na ɛgye me, ɛboɔ naa na ɔmo gye, ɔmo ante biribiara so. Deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ wo ne sɛ aban ne baeɛ no, nneɛma bebree aba fam de ama citizens no. Mepatwa, wate ase? Ɛno na mema wo so many examples sɛ ɛnɛ woyɛ ɔbaa, mo sanitary pad koraa bɔsome so a mode kɔ no, ɛnam sɛ dollar n'ahoɔden na akɔ fam no nti, yɛwɔ goods bebree a de yɛatete so. Ɛnyɛ nwanwa sɛ ne yɛbɛda bɛsɔre na yɛse lorry fare yɛnte so 15%. So wotie me na maa meyɛ saa analysis wei ma wo, ebi anka wobɛte ma se yɛ paa sɛ litre of fuel ɛyɛ 15 cedis na aban bi ba na in a space of 6 months ɔde aba 12, ebenya direct impact ɛwɔ obiara so, because fuel deɛ, obiara benefit bi. Deɛ wobɛkɔ akɔfa bɔɔdeɛ, ɔbɛfa car, sɛ fuel no ɔtɔ ne yie a, driver no bɛyɛ de ɛbɛte so de ama wo. Wate ase? Nti fuel no aba fam no ama obiara direct impact. But me ne wo kasa yi, saa 1% na yɛ dɛ na sɛ 1 cedi na yɛde ato so. Ɔhema, sɛ wo wotie mi a, even sɛ wowɔ ade 1 cedi no koraa back to yɛn 15 na yɛtua na it will be 13. So wate ase? So still ah no, we are not even up to deɛ na yɛ mu dada no. Minim sɛ wo follow me a. Me follow paa. Yes, we were paying 15 cedis per litre, ɛna aban ne mmɔden bɔ ɛtumi de dollar na, because crude no ebi wɔ hɔ a yɛkra firi amanɔne ɛna ɛde ba, yɛn nso yɛkɔtɔn bi, nti yɛtumi abɔ mmɔden ma yɛn dollar na ba abɛgyina 12, sorry, 11, 10, 11 mfimfini baabi. Wate ase? Ɛna yɛtumi nso ama crude no afiri 15 a anaasɛ per litre no afiri 15 aba abɛdu 12. Nti aban no sɛ we have a problem, we cannot lie. So what I say, me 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 try me I have been always making a commonsensical analysis. Ɛmfa sɛ meyɛ NDC ni no. Baabi a mekɔ tama NPP wɔ so so ɔmo yɛ adeɛ na ɛbɛboa ɔman na I will say sɛ ɛbɛyɛ de ɛbɛboa. NPP foɔ can admit boldly sɛ ɛnɔm de ESLA ESLA na yɛde bɔ yɛn energy sector no ho ban, ɔmo de akɔgye loan. Enti sɛ Ghana bɛtumi ade ne ho anya ESLA ne back na yɛtumi de abɔ yɛn energy sector no ho a, kyerɛ 2036. So hima, woyɛ president, woyɛ finance minister, how are we going to solve this immediate problem? I want to engage you. Yɛbɛyɛ dɛ ne asolve saa immediate. Ghanaians need electricity for their daily life. How are we going to solve the problem? A challenge. Somebody need to think outside the box. Somebody need to think for us. Ìpàtɔ wate ase? Nti sɛ nnɛ mɛtumi de ahoɔden na baa ma adeɛ na bɛgyina 12 na sɛ problem wɔ hɔ ni PPAs no ɛ ɛ ɛ threaten so mbɛgya adwuma no a, yɛntumi nhwɛ ma Ghana nkɔ back to 2014, 2015 light out na yɛ dɛn yɛ kɔn no. So let's do something. Let's be critical. Yɛnyɛ adeɛ a ebetumi, because me, I don't see any direct impact ɔwɔ saa tax wei ho, because already we were even paying 15 ne etua 15. People were okay, people were defending to it. You ne deɛ, ɛyɛ okay ɛma wo? Ɛnyɛ to me. I've done my survey. What you say, I've done my survey. People were paying 15 na nkɔfoɔ still a ɔmo fight sɛ it is possible. So ɛna obi de aba 12 na ɔse o de yɛmfa ne sɛ ɔde 1 cedi koraa bɛto so ma ne kɔ back to 13 a, you think sɛ 13, 15 ɛyɛ better kyɛn 13? Mi busa o, 15 ɛyɛ better kyɛn 13? No, there's no way you can convince me say a fuel at 15.15 per litre no ɛyɛ better kyɛn 13. So I don't see any reason why a yɛbɛtumi di wei a justify sɛ, oh, ɛna wɔkaa sɛ ɔnfa tax, and besides, nobody is Na- say applauding him for taxes na wɔyi afiri hɔ no. Obiara nka ho ate. Woyɛ sure Ɔde sɛ betting tax afiri hɔ, ɛnɛ yɛ mɛguni. Woyɛ sure sɛ time a moyɛ campaign dendenden ne adeɛ no, ka mo mmɔ Ghanafoɔ amanneɛ sɛ moba na tax a yi levy ne ho nsɛm a moka yaa no, ka mo ma Ghanafoɔ yɛ aware sɛ mo nso moba de tax ne bi abɛka Ghanafoɔ ho a, nti nka wofo sɛ nka Ghanafoɔ bɛto aba de ama Nti NDC sɛ ama? NPP nso yɛ press conference ka kyerɛ yɛ sɛ ɔmo de ESLA na yɛde bɔ yɛ energy sector levy no, energy sector no ho ban, ɔmo de akɔgye loan a yɛbɛnya ne ESLA ne back 2036 a, ka ɔyɛ sɛ 41% ɔmo bɛnya. Enti na I'm Ghanafoɔ also asking nyaboterɛ you. Dabi, enti na Ghanafoɔ tena ase hu sɛ sɛdeɛ amamuo wei kɔ no, yɛdeɛ nkɔ yie ma yɛ, enti yɛsesa yɛn nsa no na yɛsesa yɛn nsa no. Na mebusa wo sɛ momu opposition no na nka mokaa saa asɛm no, nka Ghanafoɔ bɛto aba de ama ma Yɛyɛ ba? transition. Because saa tax wei na abɛtɔ no, every Ghanaian ayɛ shocked. Wonim ɛneɛ medeɛ Meyɛ meka kyerɛ Ghanani. wo, oh, ɛneɛ Menyɛ shocked. ɛneɛ temaamufoɔ no deɛ, most of Ɔhema, Ghanaians ayɛ very shocked sɛ ah, obi di bi aba, ɔmo aka ho asɛm aa sɛ nyɛ ɛni kwan sɛ yɛde ba, ɛni kwan sɛ yɛde ba na ɔmo de aba. Don't be emotional Na mo about nso it. no, It I'm doesn't not, work no, like that. I'm not being emotional It here. doesn't I'm work just like that. saying the Me truth. say, it doesn't work with emotions. It work with facts. Me say, aban na ɛyɛ so no, 2016, 2015, Mahama hu sɛ yɛn electricity no, ɛnyɛ generation na ɛyɛ problem o, ɛyɛ finances, because yɛ firi wɔ so no, NPP foɔ koraa bɔ Mahama tiri so sɛ yɛ produce more nti ɛbɔ mo ɔman no produce koraa deɛ more power no electricity more. More, okay. Wate ase? Because power ne boro so, excess power ɛna ne yɛyɛ saa excess power no etumi wɔ hɔ aa ma ebi du baabi ne yɛbɛda so mu. So it tells you clearly sɛ common sense ɛbɛkyerɛ sɛ ɛyɛ finances. We are unable to pay the suppliers. Wate ase? Na mmom ɔkɔ no, ɔyɛ biribi a ɛfrɛ no ESLA. ESLA ne sɛ yɛbɛgyegye tax nkakrakra, yɛgye ne yɛde gu hɔ sɛde bɛyɛ a ɛberɛ bi ba na sɛ energy sector ne yɛde ka wɔ hɔ a, ne yɛde ayɛ de yɛde akɔtua. Ɛna aban wei, NPP aban yɛ atwa mu akɔde saa ESLA no akɔ akɔgye besia. Enti ɛnɛ energy sector ne ntumi mmɔ ne ho bra biem. Mepatɔ, wate ase? Ontumi nyɛ ne ho hwee o. Ɛna unfortunately for them no, ɔmo afiri aban mu, aban foforɔ aba, ɛna wabɛhu sɛ saa ESLA no a yɛyɛɛ no sɛ yɛmfa mmɔ energy sector no ho bra no, ɔmo atwa adi 2036. Nti woyɛ me ɛna woyɛ NDC na ayɛ atofoɔ sɛn, wobɛhwɛ sɛ ɛnam sɛ ɛka da wo nti yɛnya ne suppliers no, ɔmo nyɛ dɛn, ɔmo num ɔmo machines na Okay. Ghana Ma ɛdɛ so ma mu. Ma me musa, wonyɛ sure sɛ Woyi me deɛ na no. Nya abotrɛ ma me. Wonyɛ sure sɛ wode sɛ woka wo asɛm tie pa, wonyɛ sure sɛ ɛkame akɔyɛ sɛ kabi ma menka bi na a yɛyɛ no wei ba a, na wɔde naadaa ne torɔ na ɔde abɛdi akonnwa na wabɛkyerɛ Ghanafoɔ nyansa? Wonyɛ sure sɛ saa na aban wei so ɛpɛ sɛ ɔyɛ Well, Ghanafoɔ I will ana? not use I will not use Because the word nnaadaa ne ntorɔ. Because wo opposition a, opposition mo opposition a, mo ka nokorɛ paa, ba mo bɛ tena yɛde Me ne wo kasa. Opportunity ni ma mo pɛ. Menim sɛ me kasa Me sɛ me wontie o. me me tie o paa. Ghanafoɔ question a Ghanafoɔ bɛpɛ sɛ me mbusa ne na me busa I wɔ ha know, no. I know you are moderating for Ghanaians. Me na me busa wo sɛ, do you think, anaasɛ think in your mind sɛ aban bi bɛba a ɔmfa tax baako koraa ma? I'm asking you. Ɛno deɛ, sɛ wo na woka wo asɛm Miss, tie. it's, it, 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 Aban bɛba a ɔde ɔmfa tax toɔ ba ba. toɔ yɛ, yɛnka sɛ tax ɛnyɛ. Memete ha, menka sɛ tax ɛnyɛ, na mmom no, tax no a wode bɛgu ɔmanfoɔ no so, wode hwɛ Ghanaian youth, adwuma dodoɔ sɛn na wobaayɛ wa create ama youth no anya bi ayɛ na wode toa bɛgu wɔn so? Because as we are speaking now no, majority of Ghana, wowie school koraa, wo me ne mmienu yɛ awɛ adwuma koraa wonya bi nyɛ, na obi a ne maame ahwɛ university a wobɛtena fie a wanya obi shop bi ma kɔtena a ɔde totɔ aduane adi na won create job biara ma no, wo try sɛ wode ɛtoɔ bɛba abɛgu no so sɛ wɔntua. Wo nso woma no adwuma sɛ wɔnyɛ no, wabɛma no toɔ sɛ wɔntua. Government ayɛ sɛ ɔmo ba abɛn mu a, montumi n create jobs ma youth no nya bi nyɛ na wode toɔ ɛbɛgu ɔmanfoɔ no so deɛ a. Are you saying sɛ obi a ɔwɔ adwuma yɛ nkwa ne tua toɔ? Oh, sɛ as a citizen deɛ, wotua to a, menka sɛ ɛnyɛ. Yɛnhwɛ, ɛyɛ developed countries no kɔ ɛsɛ me no ka sɛ wokɔ other countries a, wokɔ Europe ne adeɛ a, yɛpɛ nipa kɔ amoma yɛ adwuma koraa bi wɔ nom a, na yɛnyɛ nipa ma ɔmo adwuma abukya. Nti me mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ aban ne n create more jobs. Wode toɔ ba a, na obiara ka n'ano atom, wobɛtua. Na won create adwuma, wo nso so wode toɔ, won create nnwuma, wogu so ade toɔ egu ɔmanfoɔ no so. Woyɛ saa na ne Ghanafoɔ adi ne korɛ. In one breath no, wo ka sɛ, oh, ɛtoɔ yɛ good. In another breath, wo ka sɛ ɛtoɔ. Ɛtoɔ yɛ, mame, let me be specific here. Ɛtoɔ yɛ sɛ aban bɛbie adwuma ama me a mete ha, me a mawie school a mepɛ adwuma ayɛ no, yɛbɛtumi afa me. Yɛbie industries, yɛbie factories, meyɛ adwuma wɔ mu, nti metua toɔ 1 cedi koraa ɛnka me. The fact sɛ menyɛ adwuma a, mawie school a, mete fie a, menni hwee yɛ a, mo sɛ sesa toɔ de bɛgu yɛ so no, ɛnyɛ burden na wode brɛ temamufoɔ no. Ɛna makyerɛ wo sɛ there is a specific reasons why yɛde every tax yɛ dɛn. Ɛba. Mepakyɛ, what, yes, and wo read Ato Forson the statement na ɔyɛɛ na ɛnyɛ tax nko ho asɛm na na ɔka, na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛbɛ generate revenue, because sɛdeɛ na wɔka no, Ghanafoɔ bebree kura ɛtoɔ ne directly no, ebi mu yɛwɔ direct tax na yɛwɔ indirect. Wade ase, ebi mu tua, ebi mu nyɛ de ntua. Nti ɔse ɔbaa ɔbɛfa kwan bi so a yɛbɛfa so a, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn tax collection no, sɛ yɛn revenue ne bɛkɔ soro, sɛ ɛbɛbɛboa ma yɛ GDP bɛyɛ den. Ɛbɛkɔ soro. Saa na ɔde ɔkan ɛn ɔbaa no ɔba. Nti na mehyɛ sɛ mema ohun sɛ ɛnyɛ tax bi a, tax bi wɔ a wɔde ba nipa no affect no directly. Mepakyɛ, wate ase? Yɛbaa NDC baa Nti wei na ɛ affect individual. Ma ma explain me ho, but I don't know what you want me to say again. Mebusa Ghanafoɔ adwene paa because asɛ Ghanafoɔ ayɛ shocked sɛ Nti na mebusa wɔ sɛ ɛbɛtumi asi sɛ I just want me n sɛ conversation yɛ. Yeah, sure. Nti sɛ me me ka na woyi ma no a, ɛbɛboa yɛ paa. Me se ebetumi ɛyɛ possible, fa NDC gyina nkyɛn, fa NPP gyina nkyɛn, ebetumi aba sɛ aban bi bɛba a ɔmfa tax ɛmba ana? Oh, ɛna me so me sɛ wo nso wonte me ase. Menka sɛ tax nyɛ. Wode tax ba a, ɛyɛ sɛ ɔman, as a citizen deɛ, wotua to a, ɛyɛ. But me ayi ne sɛ you have to create more jobs for the youth sɛ ɔmo bɛnya bi ayɛ, na jobs ni hɔ. Ɔmo baayɛ a, ɛna meka yi saa pad nneɛma yi a wokan a, wote a wokan a, yɛde aba a ɔmo kyekyɛ ma nkɔlaa yi no, menka sɛ ɛnyɛ good idea. It's a very good idea, but yɛndwene nkɔ akyiri sɛ yɛbɛkra akɔsi daba yi. Why is it sɛ yɛntena ase na yɛ yɛhu sɛ daabi, yɛbɛtumi asi factory, because yɛnim sɛ obitumi de $12 million ɛtumi si tomato factory? Nti ade na yɛnsi factory a ɛbɛ produce saa pad na yɛyɛ atɔ no cheaper price, ɛtumi a export bi ama sika aba yɛyɛ man mu, na wofa wosesɛ sika dollar de akɔ kra de aba. Menim sɛ me point na me make no, wate me ase a. Wo ntumi deɛ no ase, ntumi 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 me se there is a specific Mente wo deɛ no ase, ntumi so ntumi deɛ no ase. Me se tam yɛde yi levy ba, mekyerɛ wo sɛ NPP foɔ ma yɛte aseɛ sɛ ɛba bɛ create 1 million job. True or false? Okay, true. Wate ase? Aban aba 6 months, you want to compare sɛ tax na ɔde ba no, on create job bia, nti mɛma ne nfa tax ma whilst a tax na ɔyɛ nkɔmɔ no a yɛdi no ɛwɔ ne specific reason. Are you saying sɛ Because roto energy roto roto ma ma na ne ma yɛ gyina? Ma me musa wo question anaa wopɛ sɛ wokasa wie? Oh, sɛ wo so wo na ayɛ hosting, nti deɛ ɔbɛka ne. Yeah, ma me musa wo question wei. I'll stay with my thoughts. Yɛ energy hɔ naa, mɛyɛ ɛhɔ naa ne yɛngyina because ɛyɛ Honourable Jinapor. John Jinapor. Na sɛ wokɔ next topic ana? Daabi, menkɔ next topic. Me next topic no wɔ hɔ. Jinapor. Energy ho deɛ yi ara nti na ama mewura mu wɔ hɔ prɛko no. Jinapor wɔ opposition no, ɔka kyerɛ yɛ sɛ on the 10th of May 2022 ɛna Honourable Jinapor ɛbɛkaa sɛ yɛka no sɛ ɛtoɔ bebree a ECG foɔ, yɛka no sɛ sika bebree a ECG foɔ ɛyɛ a yɛka sɛ toɔ wɔn kɔ bankrupt ne adeɛ mfa nkosi wɔn ne sika ne adeɛ no, saa burden ne nyinaa no yɛntumi mfa mmɛsoɛ Ghanafoɔ so. Mpakyɛ wotie ne yie, yɛntumi mfa mmɛsoɛ Ghanafoɔ so. Nso yɛbaa yɛ yi no a yɛfrɛ no sɛ levy yi ho nsɛnsɛm yɛbaa yɛ yɛ yi, ɔno Jinapor no aba atwerɛ letter de akɔma Ato Forson ɛsɛ oh yɛ ɔsrɛ Ato Forson yɛn gye ntum watumi a release ɛyɛ 14% tariffs ɛsa de abɛgu Ghanafoɔ so. Na ɛyɛ saa na ɛyɛ ndaadaa na ɔmo daadaa yɛ anaasɛ sɛ because wo opposition no waka sei na wo saa baa yɛ yi no wo na saa atwerɛ akɔma Ato Forson sɛ daabi, ɛwɔ sɛ yɛtumi de ɛyɛ ɛtoɔ no ɛsa abɛgu Ghanafoɔ so, which is 14% no. Ma da bia meni, I don't know, but asɛ woma menim sɛ mekasa a wontie. Meyɛ too emotion. Na no, emotion de ɛyɛ okay, but mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ aban ɛyɛ continuation baako ba. Nti mepɛ sɛ wohu sɛ yɛ ndaadaa na ɔmode bɛpɛ tumi. Dabi, ɛne na ɛwɔ sɛ wote me ase no. Me, I'm trying to be soft, mepɛ sɛ meyɛ soft, but me, I'm trying to be soft. Wo sɛ manya abotra ama waa ɛna asɛ wokyerɛ sɛ bi a sei because ɛnyɛ ntɔkwa ma ma yɛ din, but asɛ you are taking things for granted because mengye wo time, me ma wo time, yeah, me ma wo time, me ma wo time paa deɛ woyɛ nya wo sɛ I'm trying to be soft. Wote aseɛ? I'm trying to be soft ɛwɔ ha sei sɛ wo opposition na watumi abɛka saa asɛm wei de akyerɛ Ghanafoɔ na wabaa release sɛ ɔyɛ 14% tariff ɛde abɛgu Ghanafoɔ so. Ɛnyɛ ndaadaa a ɛkame akɔyɛ sɛ mowɔ opposition a na mode mmarada ne anodɛɛdaa de abɛgye tumi. Mobaa na afei no mo yɛ deɛ mopɛ de kyerɛ ɔmanfoɔ no. Nti mɛtumi akasa? Wobɛtumi akasa. Okay, deɛ meka ne sɛ aban ɛyɛ ntoasoɔ. Woyɛ policy a ɛbɛboa ɔman no, ɔmanfoɔ no ho ayɛ dɛn ahenha wɔn, ɔmo kɔn mu ahenha wɔn. Ɛno nti na 2015 tama light ho nsɛnsɛm ɛbɛgyee ne ho nsɛkyerɛmina ɛwɔ kurom ha no, Mahama hu sɛ yɛn problem with electricity no ɛfaa ɛyɛ sikasɛm. Suppliers ɛni hɔ anaasɛ ɔmo wɔ hɔ, yɛnyɛ sika ntua ɔmo ka. Nti saa deɛ yɛnyɛ gas a yɛde firi Nigeria, West Africa ɛba no nso problem kakra ɛna ɛwɔ hɔ. Nti ɛkɔyɛ bi wɔ ato abo a ɛma yɛ gas san yɛ export bi kɔ amanɔne, ɛma ɛde ɔman ne sika ɛde brɛ mu. Ɛna ɔsan abɔ fan to akyire no yɛ ESLA. I've said this so many times, but meba ma me nso menkasa bi. Wate ase? Ɛna aban foforɔ aba ɛna waba abɛsɛe saa nhyehyɛeɛ no aban no ayɛ sɛdeɛ bɛbɛtumi ama yɛ energy. We are not talking about anything ɛnɛ, yɛnka employment ho asɛm. We are talking about electricity, how to sustain our life, ɛho asɛm ne yɛreka. Ɛna aban no abɛyi saa nhyehyɛeɛ no de afiri hɔ ɛde akɔgye besea ɛma Ghana yɛn daakye sesei no akɔ akɔhyɛ 2036. Nti aban ne baa no wabɛhu sɛ yɛwɔ problem. The problem no has got to do with finance. Yɛni sika as ɔman sɛ yɛbɛyɛ dɛn, yɛbɛbɔ yɛbɛma yɛn light na de agyina so. Wɔn a wɔn boa ma yɛn light ni gyina so ɛfrɛ wɔn PPAs no, they are threatening us. Wɔn se sɛ aban amfa sika no ama, ɔbɛyɛ dɛn, wɔn mma yɛ supply ni bi. So we go back to darkness. Wate ase? Sɛ dum so bɛsa aba. Exactly. Nti saa na that is the challenge. So it has got nothing to do that with the comparison now. Yɛ sɛ woba wo create adwuma bia, wonyɛ se wonyɛ se sɛ light, sɛ light adwuma koraa wɔ na light ni hɔ a, how are you going to work? Wobɛyɛ dɛn na wayɛ adwuma no? Wate aseɛ? Ba sɛ me meyɛ business man na mehu sɛ yɛatete dollar so na mede me sika kɔfa nneɛma bɛyɛ adwuma a, sɛ mekɔ mebia adwuma mɛfa nipa mefa. Wate ase? Enti sɛ yɛka adwuma ho asɛm a, we know the kind of communication yɛbɛyɛ, but this particular thing na yɛka ho asɛm no ɛyɛ kwan yɛbɛfa so a yɛn electricity no bɛgyina so ɛde ama ɔman no. Sɛ aban ne bae ɛna taxes a NPP de gu yɛ so nyinaa ɛgyina hɔ ne nyinaa wɔ hɔ, ɛna wa promise yɛ so, oh, ɔmfa tax bi a mɛto yɛ so biem, which is sɛ o use word ne kora sɛ ɔmfa tax bi a mɛto yɛ so biem a, I will say sɛ ɛbɛyɛ true because ɔman no every now and then Rawlings time ne yɛnyɛ 30 million. Mepatɛ wate aseɛ? Ɛnɛ yɛa build aba abɛdu 30+ million a wotumi sɛ yɛn ɛhaw ɔda yɛ so as country no n'anim ara na ɛyɛ den ɛrekɔ. Mepatɛ wate ase? Nti aban bi aba abɛba no aba abɛsɛ saa nneɛma no. Aban no ba no hu sɛ e-levy no ɛyɛ nuisance. Yɛwɔ betting tax, mfasoɔ ni so. Ɔsɛ ɔde road toll ne bɛba, ɔbɛyɛ nneɛma bebree, baako mmienu ebɛtumi generate sika internal ɛde ama yɛ. But this particular problem no, it ɛyɛ press, ehia emergency thinking, ehia kwan yɛ bɛfa so a. And fortunately for Ghanaians no, wɔatumi aboa ma fuel no aba fam. Nti fuel no aba fam deɛ a, yɛnyɛ biribi wɔ saa petroleum sector nsɛ de bɛyɛ a it will not directly affect Ghanaians, because we were paying it 15 point per litre now. Yeah, okay, people were shouting, it is possible. Nti sɛ na abɛdi 12, abɛdi 13, na sɛ yɛmfa 1 cedi ɛnto so per litre na, I don't know where this conversation is used until you make, want to make a political point out of it. Okay. Na kyerɛ sɛ nyɛ nada bi na ɔmo daadaa Ghana. Oh, ɛno ti na mi busa wɔ sɛ. Anaasɛ nyɛ kwan bi a ɔmo fa so. Aba n sɛ wankasa woyɛ introduction, woka sɛ aban ne sɛ ɔnfa tax dodoɔ. Why are you not stressing the word tax dodoɔ? Wate ase, ɔsɛ ɔnfa tax dodoɔ nyɛ dɛ ɛnto ɔman ne so. Baako nyɛ dodoɔ. Woyɛ mi ne mmienu kɔɔ school no, yɛka sɛ baako a, baako nyɛ dodoɔ. Efiri two kɔ na ɛyɛ dodoɔ. And this one, mi ne mmienu nyinaa nim sɛ aban no abɔ ne ho mmɔden ama yɛn fu wɔ n'aba fam kakra. So directly ni kura ɛnɛ petrol yi ate so, lorry fare yi ate so. Mipatɔ, wate ase, ebi a Lorry fare ne hɔ ne deɛ, me ne wɔ problem. Mesrɛ, lorry fare ne deɛ, me ne wɔ problem. Mesrɛ wo, mepatɔ, lorry fare ne deɛ, oyɛ a me ne wo bɛnya problem, because yɛn nyinaa yɛfa car ne bi, yɛnim deɛ ɛkɔ, because me baabi a mekɔ no, lorry fare no yɛn ti so deɛ, gye me ya na ɛgye me. Are you saying say Ghana for Tie me, ai, me baabi a mekɔ biara no deɛ, gye me ya na ɛgye me. Nti no saa no deɛ na aban no bɛyɛ sɛ wo sɛ wate fuel no so, wate so, but wo wate so, wo sɛ wate so ama me yɛ awɛ sɛ mate so, but lorry fare no a yɛgye no, baabi a mekɔ no, saa na ɔmo gye me, ɔmo nte so. Nti saa no deɛ na aban no bɛyɛ ɛbɛyɛ saa yɛfrɛ sɛ nkɔfoɔ na ɔmo di saa adwuma no. Ɛde ne powers ni bi ama. Yɛbrɛ no ɛnya ayɛ bi nti no. Yes, I'm just wrapping up. Aban no ɛde ne powers ni bi ama. Yɛwɔ institutions bebree, ɔmo lorry fare wɔn nsɛnsɛm ɛyɛ GPRT fo adwuma. Ɛno nti na ɔmo ayɛ issue communique sɛ from, I think sɛ last week, as last week 2 weeks Saturday, ɔmo sɛ from there no, obiara nyɛ the entity lorry fare so. Ɛnyɛ aban na ɛbɛ sɔrɔ bɛyɛ press conference sɛ wofiri Bawku bɛsɛn akɔ Kejetia a yɛnte so, na mmom saa tumi ne yɛ GPRT foɔ dea. Ɔmo ayɛ issue communique, ɛyɛ me nwanwa, and I don't want to say sɛ ɔmo ayi issue a deɛ, ɛna mepɛ sɛ mekyerɛw sɛ meme na meme meyɛ witness, nti na meka sɛ aban no de aba sɛ yɛate fuel no so, but meme faa kaa no, ɔmo mekɔba de bia sika ne noa na ɔmo gye me. Nti kwan bɛn na memfa so? Aban no so so wate so, nti me as a citizen no, na sɛ wo aban no wonyɛ wo nneɛma yie anaasɛ sɛ yi. It doesn't work like that. Nti me yɛnte so, yɛsɛ yɛate so, yɛaka mo bi ate because yɛnte so. Yes, fair enough, yɛmfa ne saa. Ɛna me nso me sɛ baabi a me me wɔ no, yɛate so. Okay, nti na saa no ɛyɛ nhyehyɛeɛ papa anaasɛ aban no deɛ, kwan a wobu ɔman no ɛyɛ, because ebi bɛ ebi bɛ nya so mfasoɔ na ebi nya so mfasoɔ deɛ. Every car biara running on commercial basis no and is under an organization anaasɛ association. Nti sɛ ɔyɛ ɔman ba pa, go to the authorities a ɔmo ɔyɛ under no na report sɛ this is the situation, yɛatete so. Ebi mu nso, ɔmo deɛ, ɔmo nso ɔmo nyɛ sɛ yɛba yɛn drivers bebree, ɔmo ayɛ yɛ video so ɔmo nte so. Mipatɛ, wate ase, sɛ mímí tu omi na mi tɔn maa deɛ, obiara so ɔde ne deɛ bɛgye 1 cedi na mi de ne bɛgye 200 million a, it's my own decision. Aban yɛni saa law bi a ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ aban ba obiara so mbɛ make sure sɛ yɛ control price sɛ obiara deɛ yɛ 1 cedi, but ɛyɛ market strategy. Gye sɛ lorry fare no deɛ no yɛ different. Ɛnɛ wote aban ɛte ne nkran yɛ n'adwuma, wote kurom a ɛbɔ bɛyɛ two a, wogyina Kejetia a ɔkɔ kuro no mu, otumi ka kyerɛ sɛ obesi Osuamra roundabout, ofo yɛ ano ayɛ dɛn ne wasi Osuamra kaa ne mu a, ɔse ɔkɔ Maakro. Wodu Maakro a, ɔse Brɛman. Wodu Brɛman a, ɔse wayɛ adeɛ pa. Nti saa ɛno no, ɛkwan ɛdeɛ na ɛwɔ sɛ aban no yɛ de boa citizens no saa ne Well, I think sɛ we can have a conversation outside politics ɛwɔ saa nkɔmɔ no a wopɛ sɛ ɔne me ka no. Yɛde amanyɔsɛm bɛto nkyɛn ne yɛdi saa nkɔmɔ no, because it affect everybody. It affect obiara. Saa adeɛ no ɛkɔ so no, it affect obiara, but the moment yɛbɛ push aban aba mu no, na ɔma conversation no ayɛ bibi ɔwɔ kakra. Mepatɔ, wate? Okay, ansa na meba yɛ so no, yɛbrɛ no anya ayɛ bi, nti no meba na wa wrap it up. Na megu so a ɛkae mo sɛ ɛyɛ ɛka akyire bɛdu agrochemicals ɛna ɛsɔ yɛ asene ma yɛde dwumadie soronko yi koraa ɛde ɛbrɛ mo. Ka akyire agrochemicals ɛwɔ product bi te sɛ ɛyɛ dependable. Kookoo mogyaduro, ɛno no, sɛ woadua wo kookoo no, sɛ wonya saa dependable yi bi de gu kookoo no so a, ɛbɛma kookoo no anya ahoɔden aso frɔmfrɔmfrɔmfrɔm ama ne mma no ayɛ bebree, ama wo kookoo no ayɛ kamakama. Ɔwɔ biribi te sɛ ɛyɛ hyeakate. Hyeakate no nso dwuma a ɛdi ne sɛ, woadua wo kookoo no awie no, mmoa bi a ɛwɔ so ne adeɛ, hɛ, ɛbɛhye wɔn nyinaa kamakama ama ɛyɛ wo kookoo no anya ahoɔden atumi anyini yie papaapa. Ɔwɔ Strike Super ɛsoso wɔ hɔ. Strike Super, sɛ woadua atosodeɛ bi ama kɔ gyeene, ntoosi, nkruma, nyaadoa, biribi biara a woadua ɛyɛ atosodeɛ nko ara deɛ, mekamfo ɛyɛ Strike Super de ama wo. Na ɔwɔ Cabasit ɛsoso wɔ hɔ. Cabasit, ɔwɔ ne powder ne ne nsuo wɔ hɔnom. Wonya bi a, ɛbɛma wo kuayɛ no adi mu asi pi kamakamakama de ama wo. BKH Agrochemicals aba de ama Ghanafoɔ nyinaa. 16 regions na ɛwɔ Ghana no nyinaa no, wokɔ baabiara na woka sɛ wopɛ BKH product no bi, wopɛ dependable, wopɛ hyeakate, wopɛ ɛyɛ yɛfrɛ no sɛ strike super ne cabasita a, ne nyinaa wobɛnya bi. Na wopɛ ne dosopuo so atu de akɔtɔn de afa wɔ ne kyerɛ Kumasi Mmurom, ɛhɔ na ne main office no ɛwɔ. Wobɛnya ebi wɔ ɛhɔnom kama kama kama. Honourable ma mensan mbra wo so biom. Ne yɛde y'ano ɛrewia yɛde y'ano si no, ne korakora. Meyɛ interested ɛwɔ eh, fair ne nsɛnsɛm no ho no Yeah, I paa. think sɛ sɛdeɛ na meka no, ɛha adwene starting nyɛ nnɛ o. Even tama na NPP wɔ hɔ koraa na ɛwɔ hɔ, so wontumi nlambaste aban biara because Nana Addo te ne baabi, Mahama te ne baabi, ɔte ne Nkran na ɔbu ne man. Nti sɛ obi wɔ KJT a sɛ ɔkɔ korɔ no na ɔbɛkyekyɛ mu mmiɛnsa a, ɛyɛ ɔno ne decision. Wate aseɛ? But I think sɛ ɛwɔ sɛ yɛdi saa nkɔmmɔ wei outside politics, yɛhu kwan a yɛbɛfa Nokorɛ so. paa. Ebia na ɛberɛ bi aso sɛ ɛwɔ sɛ yɛma yɛn ani kɔ saa adeɛ no ho. Yɛte task force bi a wɔbɛtumi ade acontrol saa nneɛma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ biribi kɔ soro ɛba fam a ma temanmufoɔ no bɛtumi ayɛ dɛn afili adeɛ, because drivers sometimes sɛ yɛte lɔ yɛte petrol so na aban ani ammere a, wɔn nte so da o. Wɔn bɛtumi ate so saa, like egyina so saa, but yɛto petrol mu deɛ, yɛto mu a na wɔn ayɛ dɛn, wɔn so wɔn ato wɔn lɔre fam. So I think sɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ adeɛ a waka yi, ɛwɔ sɛ baabi yɛbɛgyina bi a yɛ preach na aban ne te sɛdeɛ bɛyɛ wɔn bɛ wɔn bɛhwɛ no biribi na wɔn ayɛ. But with the energy sector ne deɛ, ɛyɛ problem a ɛlumi ɛmmoa ɔman no. 21st century ne baabi a ɔman Ghana abɛduru ne baabi a wiase kɔ no, ɛni kwan sɛ yɛtena hɔ na yɛn energy sector no bɛyɛ problem ɛde ma. 2016 ɛbɛyɛ challenge paa. Ɛha ɔman no de Mahama kɔ opposition. This time round, n'ani da hɔ sɛ ɔbɛ make sure sɛ biribia, even if I have to take heaven ɛna ɛbɛma yɛn light ne bɛgyina so na Ghanafoɔ ho bɛtɔ mo, especially when a yɛtry sɛ yɛde mfidi nnwuma, yɛde 24 hour economy ne bɛba a, yɛbɛhia shift bebree anadwo. Sɛ wonya electricity a, how are you going to work on the 24 hour economy? Wate ase? Nti ne nyinaa ka ho na aban no ani abere sɛ yɛate fuel no so aboa ɛma wei no koraa 1 cedi no koraa bɛhyɛ mu a, you will not feel it. Wate ase? Nti wobisaa me asa na ɛte. Okay, ɛneɛ sɛ wobɛkyea obi a, kyea Oh, na problem yɛmfa biara yɛ no. ano. Ma menkyia me MC na menkyia wa nso na menna wo ase sɛ na menkyia legend nso na menna mo ase. Nyame nhyira mo. Okay, yɛberɛ no anya ayɛ be aha berɛ ma kwan ma yɛde dwumadie no nyinaa ɛba na wieɛ. Tete Mmɔfra Online TV, yɛwɔ adeɛ yi. Mesrɛ wo sɛ ɛfiti Dwoada ɛkɔsi ɛyɛ Efiada biara no, ɛbɔ ɛyɛ awia 3 a, na wagye w'akonnwa na wahwɛ Tete Mmɔfra yɛ dwumadie no a yɛdi, ɛyɛ political show, yɛate ne din Ghana Nkɔsoɔ no. Yɛyɛ entertainment show ɛwɔ ha. Yɛ papa Agyako ɛyɛ program ɛda w'anim kyerɛ mu kyerɛ me ne nyinaa ɛrekɔ. Yɛyɛ news biribiara. Sɛ wowɔ product bi na wopɛ sɛ wode ba ma yɛbɔ ho dawuro so de ma wo a, ɛkwan no abie. Wobɛtumi afrɛ yɛ na yɛabɔ wo ho ɛho dawuro de ama wo kamakama. Adeɛ bi a wotɔn, adeɛ bi a wakɔfa aba no, wobɛtumi de aba ɛyɛ Tete Mmɔfra Online TV ha na yɛabɔ ho dawuro de ama wo. Nti mede number yi bɛto dwa. Sɛ wowɔ biribi na wopɛ sɛ yɛbɔ ho dawuro de ma wo a, wobɛtumi afrɛ ne mpanyimfoɔ adi nkɔmmɔ na yɛayɛ de ama wo kamakama. 0207 170130, 0207 170130. Yɛntumi ankenkan ɛyɛ Facebook no amfa ama mo, yɛbrɛ no anya so. Me a medi dwumadie ho kyea me ɛyɛ mo somfo Ɔheman Yɔnko. Nyame yɛ adom a, ɔkyena yɛbɛsɛ hyia wɔ Ghana Nkɔsoɔ so. Makra o.